Nnawotwi abo ehaye Adom TV eneme minida anopai ya mo wachen amoakwaba eneye ebobo somede to so edunsia ewon fempim ye no ene aduonum yensemu na memnida no pa no nwotwe bose ne yetenase a eye Nnawotwi dwumadie ene ye deba nti Nnawotwi we mu no ade ensem na eba ya ye ka ho asem ya ehohia ese esan esisu bi me no ene yetenase ehwe emu enkomodie edian megeso ene abena pokoa ahwennie na ene ensemfua mienu ena yebedi mu nkomo de di kan eye koko nsensem entumu aba every 800 Ghana cedis akudru 1308 cedis endi samanyoko no chese da bi wo hwemu pa ne sika ne sede enka wasaban eto koko no se wo de wiase nyina adwaman so eka sema enka ose wo to koko no abru 2000 Ghana cedis yebedi mu komo edi amawo NPP so chese da bi enya sana calculation no etie ye wo forward price na ye wo spot price na Ghana ha no de when na sesei ye didi dwuma wo mo so edi nsɛmtwofo nhyemu hyehyɛ so eyi NDC ense mo kan ye na no ene ye domo sukɔ na fei ye ne expert ne bi edi nkomo na oma breaking it down edi amaye e wo Nnawotwi dwumadie so ye be hwɛ ba bia no kura ni gina ene ntiase a e wo se menu nyina ye hunu e wo kokobuo ne de Ivory Coast so omo so edi asesei akuafo no per 44.4% increment eye koko zizina ye be remu no omo benya anase omunya ye bedi mu nkomo de ama wo na fensu ya hye na no benada na electoral commission esase ese omo eye edinchiro no allegations upon allegations na ba Mustafa Gbandi eye deputy secretary edima NDC wasi honorable Dominic Niti wo bimbila otue sika edima eye omanfo no makotwurumudin ye bedi mu nkomo edema masanso allege ese 40 machines na isi ede akogu eye NDC strongholds a amadinchiro no enhyeda enkoso se de wo mo ehwe ni mu ye bedi sansem we mu enkomo edi amawo mabedwafo aye krado yentie we ye ba meda wo madi na enkomo no ya hyase ye live on so e wo DSTV channel 280 and na Go TV channel 119 ya join yen e wo ho asempa 94.7 FM ye live e wo ho wutie yen anopa ya ye mo akwaba me basisia